on person besiesie na adofo bi besiesie na wo sa de taxi to so ma gi na sei na ye hunu se wa chese asante ni hwe no eduari nkuru Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena efree nananom ahemfo nananom ahema nananom chiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de de eya adefro kente papa bi edi kodwabo ase sasantehini bedi ni mfinhia aduonunum yi ope ahenema ope furugu ope ne che ope chachao anase ope aba ahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a tu aguso de a 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedida na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Madam Mayeda so a ewo oforisio bosome a meka se ewuramu okotonima a eye opemso tumfo se tutu de oti okrowie ni okrawe eni brawe nwoma so ne bosome a obefro abanwa afi apema hankron ediokron enkron edi besi ena menemo kasa yi oma de hie mema wunyina tenase mema makwa abadem ba Nyansapo kasa mfonyi so Nyansapo na waje so de ama me se yesane no badwemba ekwan so enne ye bebo nkomo na ma memfa so na menchia achia me mechia mu nyina nananom pia yiri se mehene nso ne ho ye bibia ekoyie na bekoso akoyie kopim se bekoyie na akoyie de amagana digital eni Asanteman nana menua akwa bai mejo so menua na umpom ti sei bode na na da roma metiapo okay many black power ene ebedi nkomo se di munim dada no no anyafi ene yebeche black power munim ne ho asem dada enti ono na ne bebo nkomo ne nkomo bono no a yebedi no yebetwa ha ne yetwa ha ne akwa akosi ha na yentwitwa nkonkosie no na yehu ensem potia yepese yeka yebeni titiriwo no ayo penso ifinhia aduonu enumi eniema ohini wo dada na die ene ne woyo ede ma Asanteman ene Ghana man nyina so mra sebedwafo wa Asanteman tem ha no wonum so de ne wo moyo ede aboa nananom a mosum sikedwa Asanteman na etra kwa Ghana nyina na ede na mo so moyo ede ama mu nkuru ene kekeka ho ene ensuo wo mu nyina no esesei yentimi nsabi nom so de binum ka se ahonhom a ewo nsuo mu a wo mu nyina kaboa ebo Asanteman ene Ghana ho eban no ene yama ahonhom ni nyina won matu a won mo ekono no eye no kre na sa na tie de ensem bi sei no eba na se aduruburu mu a ewo se wo mu nim sunsum mu enim fomo ene onu mu sinkonwa ebo sa ensemi ho enkomo enti na neyie maba beto ache black power menene ebebo nkomo na black ma mini ka mi saw udi ka hunu da se bia otumfo nu osi dan bi ewo menhia ho ni ya mefa akonya odi ama mi na machia ahwefo ani atiefo nyina ya de na yehu na yenim se ebesi suso na de bia me ka se nso hie mfa nipa nso nwunu na fa nipa ye wura ne ma oye no Asanteman mu no anya afi na oye wa hyase dadaada na first no na enema empia bonten ti enema bebrebe wo ho a na akoye se amanyofo ena eye sisi na duru tam se betima ka se Ghana fo ano ena papa ne yi niema kire na kana wonyi niema enkire obitimi ka se na ye wura ba ye ede na waye ene ho nkro ne ba ye wura dwumadi a odi no president kurant menye ukase na me ka kire Ghana fo ene president fo kurant menye cause yenye taxi bia ma no ntoku atu obi eni ho ayetu ma no bibia eni ho ayetu ma no se ben saase akese ya omotonton gigi sika ton saase ma ahemfo itumi ton ma nipa nan nim nipa num ekodu nanim otumfo nton saase wo Ghana ha
Mini baby was as you so too for a Tom Mamida. Mini bio, Ghana. Nina him for Mother Danuya, and this animal in Abba. And then put to you may be as so because we Ghana memo have biano, I am for Nedima. And she near him for you to Edo Martin chain. Said your money, she crama or Mangana, Nambuku Binti. Near say a bumping for any massy. A Bible court, a Bible court. Name Moma Conya dear, a CDC. He said, oh, Abba. Intermediate enemy in the course was Asanteman. Okay. What do any who dano? That's all say. I mean, I'm a shock. A shock. Or a movie from for say, Ketuabianza. Nancy Weddy. I can see this one. And one was so. He said, Debbie, I'm a casse. Near ma, Yahim Funum Binum a yeno. And assemble and to say, committing in a year and a ma and then a guess, you should cannot do a pill. I know crapa. Sanya Sabi, one also or Mau. And your man to all ye. Sabi, you would have done buncoso. I'm here, the man and mana. Or he no bebano, or the Besuma Santeman. Sabi, you would own him life. I dear for you anything. For forecast, I can see also them. And yes, no put a bed man and man or Mukosqui or Conward drive or the Quasanke. And she mean and working as something. The best that one more Sabi, nim near Mabia, or Mocanawano. The best that's one show Manocasa Yipa. Okay. Your best that's one show Manocasa Yipa, and it's one more no more cansam wano, no crepa. Muberamano yi, any said the music cansam at the fan behind Yipa. Nana, Adian was a beam. And yet, Asanteman kwa. It's answer Abra a year 25th Jubilee committee. A year that's the Otio Srebo. Wono enna wo ye dwumtani eda ekuna no a wo mo ye ntotiama saa ne ma fefefe eguso a ekoso yi wo kasa no wo se obia akwa kodu so mpo wo ware mpo na wo pe ho kese sini bi na apese oyo bi madie bi apese oyo adwuntofo ne ade no wo betini aba abeje dan no na wo de adi udwumadi na se enya Asanteman ko a se minia enema ebekoso wa Asanteman mu no we yanketo awo de bia mesere se odoman kuma ne nananom adawroma omma papa ne nyini chemaye na ewiase ya nkasa no o ya de pa na ohonsem doso se bia kwaye te se oman bia yatim o ka no kora wanya asem ne mu twa ntoro de a wetima tena oman nim ache nti besere se odoman kuma ne nananom adawroma mo yiwura ho ban ma me na me de hu papa ne ni so adi hunu a eso pa etina na me mame fo nwura konfa no chi aban ya sabia na yenhwe sade ohini ekanya ne ho na ohyase sade na wo ka no wadwuma a woye ne bi wonum kra mampanyin ntimi nyi cause konfa no chi aban ya sabia no no enke aban mum adwuma aban aba aban ko ekufu adokra na ebeka senke ya Asanteman ye ne aye dia no kra no wo mayi wo mani onumum ena wahyase a wo bu modern sa ya sabia na yade no obesa ya sabia na yade nana ninia onse de bia me ka se enema papa ne ye no ewiase no ano odin nanu me hwe video bi a na amman panyimfo no bi di adanse ye pe bosia kora nye papa ya ye se ya aho ye kwache bosia ni nyina de bia obi aka onye papa ya de no mo ya bo Asanteman edi ade pa na mo ya bo Asanteman papa ne Asanteman ko na odwene ne ho ayo man no nka wo kwaye bosia be ya amanyosem anko fa ho ben eso ko no na no akotum ne de ama because of onu nti ne de mo je so anam nko amadi o na na metiti ne ma bi se yesi wo ne ma bi a wo mo de bebe ya gin no yesi taxi bi ho nsem te sei eye bosire mu ka enye bosim ka opepem ba ko achiripo enwotwe 1.8 billion enema na airban wa Ghana Revenue Authority abedu nyese ebampo abedu otema suhye gina bia ewo se omutua aban egie sese omuntua ade omuntumi ni le besin na me ne wo kasa ya wo ka ho asemi no enema mente se yeyi se ebia me ne wo kasa ya na wo mayi dia ene eminim eda so ho no ma yenyiye enema bi te se enkane ya wo nema tasa ede to fom ne ade meba o eye enema obi beton dia in business ana se eye enema ebeboagi otumfo aite se aboa kase osono
a ne ready so na oteretere enu nti ebra oto nsa frɛ ne nananom nanasa ne nananom se omomeboa no na ya asabia na esi ne mantem no eyare kya yarefo omo kwohwe omo yade no ene nkrofo boaboa ti de me nsa aka ene se obi nkrofo bi nso modern bɔ omo nso boa ede beboa openso aya asabia na ai o siesie enti niam ewom no ye de be nkanea de beto from task ene papo no ne niam a kyese ni nyina boa me esiesie fie anasa aya asabia no enu ne wom a ababedu su hyengina bia enne yie no eto nti yenyanyiye anu na eka ho ama ayasabia no dwumadi no o pese o kire me se niema na o ka ho asem ni nyina ekogin ekogin nkogu obi dem no akoton di anyam bia gin hu sika hefa na ekọ aban ho street se enye kwan kro na aban kro na se agi sa tax se Ghana Revenue Authority aban economic management team Dr. Mahmoud Bombi ada no MPP aban enti aban na egi oman Ghana yewura akufo ado ye be sere no me pese be busa ne se ambulance no de beboa oman Ghana no otua tax anu de maintain ho asem na MPs cars na na omde ba ebeboa oman no eno so otua tax ana no kwasem na no so minim se ye ane ana da bi ene e wo se ye sa hwehwemu ene na sika na wo gine konfo no chi gine won fa sa sika na na fa nko yiniema aya no mutimi ye niema bia masabe wo be kase enipa ni oman nim enti sabe ye ne yanko school kure be sa de we wa wo na wo gi sika no wantimi anye sika ne ba wo ho adofo meboa eniema eba na niema ye de gigi ye de akosi ye japade ye de akosi place enti gi ye ntimi fa ni kosi place nyi sika na o se to ne anso na aban no nso di bu man no nti enti to ba ho asem enu nti na me pese me hunu se sa omo cars na wow no enu no mutua tax ana na yense hunu se ambulance na eba na Ghana niema eba beboa oman no ye tua ho tax ana so tua tax dia ye ne omu ni asem na mom se onu ye tua ho tax na se ye wura de nkrofo de beboa ye wura ma ne dia ye gin na enko ne botom no so o de tax dia ene ni bebodua du kwase na meka no ene ni bebodua na we du dua bo e wo se bebodua e wo se bodua anka sa we ni dua no bebo ne se die wodi gi hu sika okay won pese obesiesie na adofo bi besiesie na wo sa de taxi to so ma gi na sei na ye hunu se wa chese asante ni eni hwe no edua ni nkunu na nke ye de aboso na nke hwe de odi gi hu sika na se ewura na bewu ebehu anu no obi kura kasa de wo kan se ya mpampo se aban no ene mo no so de ba bebo man so otua to a ene ewe no na nke ye wo wase de se oye ti so obi de niema eba de ne otua to no na nke enyi niema no free fa na fa kokwa ye na wo sa gi sika rugu botom ai because ye de ya we otumfuo ye yi no eti hwan na ayala kwada gi a ya nyi ni sika da hwe oman Ghana ho ye ka se edi niema bi achi a wo hwa se bia no betia mpanyimfo bi e wo oman Ghana ha onu se timi durumle bi na gi ya boda wuro se wa wo moja brane nkese oni antwim moja na ye mfa mo ankrofo wo kwa ne ama o milo se mereke o ne de ama wanom ne atwim moja ne ama ama oto ba ko bi ye mu se hwan na akogi a wo hie moja de akye ne da se moja na moji nyomo nton hwan na so ne wo mo broni o kogi a ye yi ni mpa ye nya sika ye yi ni se wo de aban go hospital ti hwe be kai time a na Massey hospital na mama ye aban dia no na urkoda se rozo da konkura na ne ye hwe free abrofo nkwa ne guo na ye adwuma because that time Roman for the see sa hospital no you know mo show free e do Sunday ni e kwa so ma ko bi den kwa Roman that time bishop akwasi sapon time se rozo da nkom kwa finso hospital be show free aye ni sika bia free ko pem se aban e de ne sa to so a e kodi aban ho a e no mo gisika enti adan na sa ade no gin ho no e hu sika wan ho ne na menti ase no wo ya makoma aba e de na ko so o man Ghana mu di kwalebu a e no obi so wo ya enko o meka so gisika da I don't know, Santi, I mean, for mana. And I'm moving if campaign time na duru ho. Na we so politics say. Politics. Politics no more, you know.
se e wa asantinti e wa asantinti no yesa na ye otumfo na ye e ye ntire yo yesa no tu fi se nkan na ade we sie na takorade a nkan sa de we be koso ana na se be senka ade bi yiwa se de me ba ye yi efia wo na ye wo dia ene na sa nsem na e kokoso se enkrofo bi na hihye doma ahena chi no madwen ya koso no kwase na meka no se nkrofo bi na hihye doma ahena chi se onkasantie ewura e beto odua na kufu adu din wo mu no kra no madwen ya koso nsem ah wo ka sa audio bi na den na mabonte no se sa niema wo ya koso dia ene na sa niema no sa nsem na koso no ene na enokre na tete asem na akosa akofa de abefra asem bi se etwa bi hu na de dance e sa ji ho sika hefa na ekọ ah enu nti na me busa se abai school be na ho Ghana ha ana se e wa Asante region ha o receipt e che so ototu aka on famla me kire enya hemfo ne trans asante mo DC hospitals e DC anti conformity ji nkran na e o receipt asase won krata enya ewura mu ne twae e na DC ji no it is a ji no ho asema ba na so won kasa asere na dofo na so de fisa bi de la nkran mo so wo ye no e na wa ye e na nkrofo de niema ba e no so set tax o ma be mu na ekoko di huara ana be duru ha me transit e de na ekoso o ma Ghana mu se we ya wo kan nyina wo ba Asanteman no ma ya wo mra hye be dwafo aduanan nso ye fa de say ye 47 constituencies ana wo Asante region sa me no wo kasai otumfo nko a sika wo de akowura gi mu no American dollar no opepepim enum 5 million United States dollars and what you remu. What the buyer Nyankasi sika mu dia ebro opepepem aduosia enso tie ye opepem million and opepepem billion ebro opepepem aduosia enso 67 billion akora ono angasa no botom sika and waye so de hye konfa no che aban ya asabia na yade eno nti ewose yesa na yade no na hye bedwafo wa Asanteman no eye aduanan enso minim se ebra na won mu ebia no minim so mu nyom bia na nyom nya ne tim bae nanso muntaka no ne wo mom ka ka se che mensa bonsum ne ade no wo mu nyina bae so de Ghana fo bi bisa ne se enti mrahye bedwafo yi enti aduanan enso no se 1.8 billion impo no sa aban ne se wo je ne to kopim sa ya asabia ba be pie niema no ba be pia tinko mu ntimi yi sika 1.8 billion. Minia, ayana MPC no, me mpese be ko mo ho. Ayana me mpese be ko mo ho kra because udi o machi a wan hwa a wo beto skirt and blouse. Because 100 million kra na. Ye yi 20 MPs 20 ye nya 2 billion. Minia me se ye Ghana ha. Ye Ghana ha. Ena se be se ye parliament ho. Se nyame ada woroma, ne nana no mada woroma. Omutwa bibi na nyina nya bi hwa. Ye ya ade e bebo MPC a ye se ye se ya ade e bebo o man na so we don't me nye sa na ekoso o man Ghana sa na ekoso e wo man Ghana ye ti ha na wayomi mudidi sika nkrofo gidi Ghana sika pepepepe di ye no hwan ne etimi chi nye nipa ne san ye man ya wawuwe ya se dwon ase hwan Yoguma Folesi ya okoton o mtutwa ya wo ye dipa na ye nkrata ma na ya wo de aye well ma ne wo faase ne se ne mawo se ne busua wo enya Ghana japade ni bia Ghana japade na sebi ji no yewura japade ana dabi na sa so de sie keke ye woni ma bi ha menua wudi akira wanhwa a chese asem no kra menya so se asem wo Ghana ne siye na isi fine Ghana asase so Asanteman mu nesi nyesu ase na belia mu na esi wo bantema ba fo amankwatia otoso nsia na asase so na ya sabia ne sie ho na esie wo mo ka ho asem wo Ghana ha ne ade be sisa mi ene ma na akasu she minua hwe ewo mu se social media asem ne ye ka bai woni ma bi wo na de wadwene toto ho na se bu nyansa kakra nyame de ma wo de toto ho a Ghana ya yemo na na do kan bi se Ghana ya yemo bododo yeti se ka so so ye di kom o menyo hiaman eti wudwene ho pa ti Ghana yi ya Ghana yi Kofi Ghana yi ti e be ye eno na ebi bi sei se mrahye bedwafo no so da paafu se 47 constituency obo memu a mantem ni nyina Ghana ene wo mpeso ye do so pa nanso ye ka mpeso a wura mu a ye mo bra papa bia wo so nso a ye nso ya ha ene yehu
sanse mrahye bedwa no hu dwumadie bia wo mu de boa Asanteman wono bebrebe ni nyina na ankase opemso se ayasabe e wo mu ankasa mo mpasua so a mo nkrofo to abama mo yade a ho no mo kokkohwe mo yade no ono Santen na fa de ti ne na so 67 billion ni. I can confidently tell you say so opemso na ye na dwen say odisi wono nko ana ya asabia aye otumfo say to the second hospital and can 25 years anniversary obedi obie dia ma Asanteman ye wono ana ya asabia enke betimi asi kan krofo beboa no betimi asi ya asabia pa nanso wo se da bi de ewo ho dada no no ewo se yehwe ne ebo ho ban eno nti eno no yade enti mehwe no masiesie no ansa kra na se be bibi fly aye eno nso na akwakọ wi nsi ne ewo 47 MPs ewo omani yewe mu aye mantani mu no mu ntumi nhwe emwa masa ne ma ne yin famfri porto na ye nya ya sabia no ana wo mu ntumi sabisa na dan kwakufa na ne rafidi obo so ye no mu ntumi enkai no se wo obaye mantamon ma ye wa ya sabia ti se ya nana aya sabia no ho kire ne pa wa ya de enti ye nko siesia na ne mfa so e wo so se ye to aba e wa Asanteman temani se minua mesre Nana Akufo-Addo na masre chema wontumi se omo pese omo di MPP party ni ko opposition a omo yi omo nim okay na ye nhunu se omo di party ni e ko opposition na se be ye maame mu ye nananom a omo do omo wre no bibia ko hyemu no omo ntua omo ka na mfa so mo dwemra ye te Ghana ha e na chema wontumi be keka nsem a e ko ye he wo ye Nana Akufo-Addo se ye wura e ya de fefe se ya Asante-RNG asem no ka no MPP seat Asante-RNG ho asem ne ye ka ne sa no na o ya Akufo-Addo no a o moto ye no wo ye winner na o be ye na motuma na no for mo for na no e Asante-RNG asem ne ye ka ne sa no nti ye wura e sore na ne 25 years anniversary me bompa ya se subi seseraku patanye mu bo kire wa mu enko bonwura ye wura na nka wonyina na fashion ase enka se mo obi antuma MPP me na meka ade na o pese me bompa se na no mo nwura papa no na sa asem mpiem firi papa na no na ye hwe so bi to aba MPP wo Ghana awa Asante-RNG ha okay ye de ebu ewura de obeka bia be di achi o kasa aba ne ye na ma obi ampia ye beda de obeka se ye bia be ye na me tena nanom se o de o mada huruma o mo nwuram no nye sa announcement ne ma ye wo pese nka eba sa ho emlasa ma me fam MPs ni di ntutudwa na tie wo mo na ye nhwe adanse akurofom Asanteman tam na meka aduanan so adanse akurofom Alex Blankson adanse asokwa Kwabena Tahiri Hammond efija Kwabre North Collins Adamako Mensa efija Kwabre South William Oreku Edu efija Seche East Mavis Nkansa Bodu afo Ano North Suleiman Adamu Sanid afo Ano South Francis Menu Adabo afo Ano Southwest Johnson Kwakuodu Asante Achem Central Kwame Enyimedu entry afei Asante Achem North Andi Kwame Appiah Kubi Asante Achem South Kwaku Asante Boaten aso de medical bo nyina ye MPP for ba ko pe na be frem ha me bebo ndi aso ase Mubarak Muntaka Muhammad NDC ni afei mensan ko MPP for nso bim asokwa Patricia Appiah Jin ma me no batampa atwema kwa ngoma Kofi Amankwa menu atwema mponua ya Isaac Kwame Esiama atwema Nwabiaja North Benito Usu bio wodo so wo motunse banche enti 2024 won ko bim atwema Nwabiaja South Emmanuel J Anhwere wono so ya tuni se yi ata omso wa bop ho ni mpesua so da mete ana wo baba ntema Francis Asenso Boache be kwa Joseph Osewusu won ko bim bosome frɛ ho akwasi da akombo aten bosom twe mi ankasa me de hye wo kware me ni bofi pam wo bagya ache a timi kote aduro ni fie ya ose adutwum ene ade afei afijase asokore nana yaw afiri yie edwoso John Ampontwe kuma a wo nyina ya MPP John Ampontwe kuma wada ne bonkum so ne Dr. Kwabena Boaten na wo be fa ne puma na kura se wo mto aba 30 afi no di nkuma adra seche dumase Dumase Muhammad Bawa Brahma wono ne enso NDC ni ana afeyi andi Esiama Amuako fomena odia okokontakura na enso MPP ni
afeye dwaben eye ama poma aboaten wono so omututi ano ono na yese dwaben ho omuto aba no eye friend say delegate no odi kama part payment san mate 25 million moto no odi nkunuma mo abaji 25 million e dey account nanso no opponent owusu aduomi dey mete here it was alleged so wono mum tua 10,000 yanko yanim makadwa be ho wono so yetu no ti owusu aduomi na ebekọ kumawu eye Philip Basoa Kwabre East eye Francisca Otimensa wono so antoa ho yetu no wanko bi won de wanko mpo ana kwada so eye kinsinya ako mampon eye kwaku ampratwum sapon wono ana ekọ menhia north eye akwasi kunadu menhia south meti opoku prempe napo wono mpese obedi vice president here manson kwanta eye George Kwabena obentachi wona ne kurom daram say age afa ho manson kwanta ne ma menhia nana ohene bi kusi ene sika mechia mo pa wokọ eye niwadu bi ase a Adams Abdul Salam wono so ye NDC ni enti NDC form yensa enhia so Stephen Amwaseka insuta kwaman eye alid intim insuta kwaman be person no obosi is Patrick Boachi Yadom obosi West Kwaku Ajiman kwaten odotobiri Emmanuel Akwasi Jemfi offense not Augustine Collins intim offense south Isaac ya Opoku Oforukrom Emmanuel Mafo Otafoye Vincent Eko Asefua Seche Afram Plains Alex Adumaku Mensa wono so ye NDC ni ana oseche mensa bonsu Swami Mugabe son of the drone afen ana fedio twato esubin Ijin Boachi entwi enti mrahye bedwa no na menu me musa sembi sankofu ya bobo omudi nyina wudumadi ni sei omudumadi pa de mrahye bedwa de omudumadi pa ne se wo mo de nko mo hyemra senka konfanoche aban ya asabie kra ohene si wo siesie yi wonu betimi adi mutintiman no mo de akọ eye mrahye bedwa fie se eye ayasabie wo man no wa Asanteman yen nyina so ya Asante kokos ene ohene ye na obi so de ne meba eti ye pese speaker boa ye na niema na abedru port no yentua ho eto bia ne yi ne de komo ohene na omunya de ye eye mra wo betimi ahwe elidi ama ye adwuma timrahye bedwa de nko modwuma pa ne se wonu boa eye mra na nye wo modwuma ne mpuntu na so nda no wo mom no a wo makọ school no mo ye educated no wo ma me hu se wo mu dodo na ye educated illiterate me kan se fi se wo ma me hu se o mu si school dan o mu ye lorry kwan o mu si dwa o mu si toilet nyina kwan sa na o mu campaign na o mbobo nto nya sa na o mu ka ensomrahye bedwade kanyi wo modwuma no enti ye me nwanwa se mbra wo so o mu hwe wo mu boa na wo mu kasa go wo ma mabo na mpesu aduanan nson no emu aduanan miensa eye MPP fo enti menua mesre na yenye hwehwemu na yenhunu sese bibi firi soro ho bebo o man Ghana ya na o man Ghana tua tax na san hwehwemu no hu hia nanso se o man Ghana tua tax no na meka no se ne aden na aban no we no nyo na ade enti se o mu tua tax dia o so tua because open so fa kakaka ni enti se nya abro a se we enkoso enti hu ni se ya abro ne ma abro na o mo boro mo hunu se ba bia wo kosua wore to wo ngo ho some people for refu mo ho Asante0NG ho asem ne e ka no enti hu nyini se yeyi mom ne ame ho kwan ama amanyofo no ehu ye se sebia kroto me de ye wo metu MPP ye wo metu NDC enti mfa ho ne MPP beye menya kase me wa Asanteman no beto ama MPP no de saa na me buka se ye di twa me fuluma menua yen hwe konfano gigin ya ye kan ho asem ye wura ne hu nipa be kra na akoda hoda ese me hia wona ya sabia ho so ti asie mwa na amanyofo ya na musa kogu ho mimi ntwa da bi nko konfano gigin da me nko pehwe wo ho me nko da ho nko pehwe wo konfano chi enya ade so me ko ho so eti mu na moto na ye wura adwene ehunu se da bi o se ye boa se ye ono ani sika o se obi na de chair no se abrofo bi na se ye de ba me na de aye o wo de sa tax we atoso ti sa sika na wo ye ugini gin no fofo bla ne fanko ye eti se ye wura timi sa ne ma we di a me nya so se sika be free gin akwa ban ho bi me de me ke de be sika na be si eh nya ne de na be wo ni sa tumi ye ni sa tumi no
Ye ni sa tumi no. Ene o bepaga free asase no so. No ye de asase aye poultry farm. Me na me ka kire o. Obayan brothers and as layers. Ye be ye ni nyina, ne aton ne de support Asanteman. Dia ni tie nie. Emra mu ni ye ni to me. Otumfo ye nyina o ye wi still. Na ji no krase abubu afiri wa ye tumfa wonye stadium. Sa zoo dan krase woni si wokunta ne so ere. Asa ya aduru time o se ye ni biri wo Asante region. Hwe masore a no ma se ya na Asante e na ball ne ho nkro ne ba. Anya mu ana mu didi bayire ne num man fifuru mba no boye ngura ma se ja no ko. Nam se Asante do obi anti no obi abaye ne ngura no ma ja agua ewura so. No no asa kuta shabo na wo se tigatem na mu wi a na akwa bi di nsem hunu bi ya na em ya se number nhye so. O mu fanse. Se adenti na yewura wo hene ente bola. Akwa odihye anko akwa adwane. Eyo bo mpanyimfo bebre a aye friends tete no na mo hye warranty boot bo kwan se abo so a eye komla leba. All nse no so akoko no ne ade nyina. Why? Na se we first say akandifo a wo na bibia mudi kan ne yato aso. This social media na ayefo e na obi a sori a na se bi wagya ma me ne papa wa kura bi ase na obi dehye nyansa ni papa bi oboa ewiase no na ya no bagaya ya siti dokunu 2 cd bi dia na ya kansa mfo bagaya ne da fa ewura ho na me sese me mabodua o me de mabodua to se wa be kan ewura ho nsem na asem na wo ka no enye no kore na be ka to no so no o mabodua wo do be hu nipa wo be wu afi we mabodua ani case nsa ya critical yan this time yan trust you yan trust me obi fa ewura ni me fom bi mo o ye mabodua ku na ye kan no opim so wa amanhene be brodo osia e brodo osia ana abremponfo de mintimi nkan adikrofo ye ntimi nkan obi so asema obi sanse so nanom kra jeje million baako a senka sikan ko betimi akwa akoyi niema no amana wom de nkomo nyi nkoyi na nya aban hi eno nso bese ne sei binia o ka se wo mo a omugu ewura ho nyina ne do ewura na ana ewura ka kwamitua no ka se kwamitua na wo ko o mo da so ye benya ahemfo bi o mbetwa asase de akwaje obi ge enso on tumi ntwa asase mfa mo de ewura ye no obi so be yi ne yem so beboa ndi do mo anka se ye ne beboa wo mo a se ese nke hu ye ka aboa ne takra ne ma ne ye kese ne mo takra bone de ka panyina kwatere kwa so wo beboa aboa omwa hwe Asante region betima ka se ahemfo nketo na o mo de ewura achi no se we 100 a betima ka se mu 30 ena de akoma pa na esom me na me ka kire e de no hu ntia wo ka obia pese won kese ye wura mfa ne nye ne ho ade bia obia mfa da chinya no kese mo won kana sem o kese ohun nanim na nka na ne kuro wo ton asase ya nka no hwe e na o musika no mo de bebo mpuntunwa o mo di tu aduro sa ebi ba ha obetimi do ye wura ba ha he na o wi na mdo ko na ne binum kura fi se Asanteman bra ye bre ne Ghana man bra ye bre titiw no ya hemfu ya o matena se ama ensu a honhom ene ade wo mu no ene o mahwa me ase ensu ni nyina hemfu na eye enye hemfu ya na akunye hemfu na eye na no de ya na de so bo no bo hemfu nya amanyofo na wo mu se galamse sense wo de ba amanyo tete galamse bie no wo hene nka ho be ahemfu na ne ko gina ensu no ho ko twadwan minua me galamse site bia na minimum ho Ghana ha ba bia galamse bia na minimum ho yesi ahemfu ni bikuretu enye ni tuo mpa asem se China fo ne ba ahemfo ne kogu nsa breaking day bi o weska obeje daboni bi o weska obeje na me ka kire o obeje o man ni nyina di maje eso ne gas ne di ne ni da ho pa wonim se ye ko se ni nsuo no me kai symposium bi a ekoso ewo KNUST opem so kan wo se ye ne ye wa nyina ye nim ye ho wo mo ye nyina munim minua me se mi ntwa ntoro nye hwe se wo hwe galamse koko a ya tu agu ensu a ya se no afu a ya se no duane ni babedi a ya se no galamse site a minua wora be ho na se ye bo apadwo science ni bia ni da ho se ensuo no ye honhomta no ankobra untimi nya galamse nyu ohene mfirimu a ohene wase me boa na omfa me wo so untimi nya galamse nyu ohene mfirimu da na do no ma be kwen minim nko bi ko ya to beli excavator kuro wura ma ye wo sika ohene na to committee o mba dia se na excavator wura kuro nim
enu ntina na say ewura hihye friends na kufu ado mo hihye excavator na makoma asai no say excavator this is one de man han a enka gin enu ne ma bai ke ntim fa say sika no emfa anyi gin ne ma na no de wonim sa wonim adwin nyina ye ba ko pe ma adwin wa na hu nyansa bia na wu ya hihye excavator say no kwa abra obi kuta your friends say kora s na ye ntwefa mu dia custom for ye yetimi ton e dis kind of boy man no ba ya ko excavator action because of politics mensi bi kwa won ma ye ni excavator wo ma nsuo to agatam ye di be yi ya hye no kwa emfa so bi ama so for politics nti anya MPP ni dia ko NDC ni dia nti ya hye no ye hwe machine say hye say na MPP ni bi machine wo mu ana oh we dey o mu ko hye MPP we say women organizer ba ko ono nso dey o mu ko hye ne sa nti we dey bia na satam wa firimo bia na wa firimo na o ma hunu so mini agai bia na o ma hu bia na o ma hu o mu hu yo mo say NDC ni machine we MPP ni dia o mo hye ne da o ma no machine no ye dey we ku mani There's a wound to me so crying near maybe one caution no numeri forest. Nansa ya so I can't say numeri forest. Say no one nim sanedia. No one nim. Me say obeje di say obekom kura na de MPP de na o mo hihye no be say fa kira to. Yenti Ghana. O be fa kira to. Etina na eya no kura sa se ahonhom na ewo nsuom no. Ene wo no fifiri mu. O mo firim de wo mu ni say bosum bia no wo firi wa say. Ati atra no hwe wo. On film nko ba bia on film bosom wa kasa be say we ye ne sibiribi sabra ba obayew wo na ade ne ba ye kura na on fa ho hwe hawa ya toto nkrofo yi hwe amani accident ye koso yi wo hu say ye wura ka bi kura anye grinder eso ye wura ka America ye tuo no anya asem ketua so ti ase mum na mu hu say ye wura nam lolo kwan so guard ya guard ho no se ka de ji kunkuru kure be paje na kusifie boko no wada Nana ne kura is already open so ye ya ye kan mfi bia sama no asem wura obi kuro mu kura na ba makro betena so kura o ne na hemfo betena so di asem kura no o mu ni bi ene ade a ohene ntimi nya bi wadi ade buru de wo ho ne ade a open so ye ade na wo se kan de kire wo mu ne yenye ne sorry minua me de me kakra betima ka kire hemfo no se ye be sere wo mu amowi krompo se kutu abi answa start ye bibi enye sika kese de project start ye bibi ebi kura obenya wo manfo amoma boa wo tisi ne de komna le ba na ye nema bibiri school dan na aban bia na obesi school dan ma wo sha ase na na se your man asase o manfo a ye mutua to eye bibia me de ye enne na akoba tuje bibia se aban se fa bibia ma na ye de ama no e na wo twen fa ne bo so ti ase ti niema ye wura ye no o mo hwe no mu nsua ye wura onye ska we akonwere na ma ni ska ene ne business nkitinkiti bia wo ya e support no e na o de ye ensase amuto mo de kom han when na so watam asase waton asase and there oba bi wo asase kura nkuta 2 billion unya asase isa 2 billion ye ekwai so hwe papa bi di asem bi atomanim ewo asafo wo se efie ne senate na hwe animu na omabusu efie se lease na wu omukoye lease ne wo ye wura ho wo hene bi se wage fie no wo to fence wo fa fie no asem no mentiase eti mai ma bi se mekwa koya asem no mu hwehwemu se obi fie no se Ghana ha no se ubu fie ni firi so a na wo hene gye ana fie si so a wo hene timegye de minim ni se ulisi ni wu a okokoye foforo ansa na apese dan no ye bibi won kra watumi ayo na yenye mfam we dey fie ni si wo a yagye o efie ni si wo a yagye ene ebia na enye fie na kekente bia na manso asase na nkasa kwa ebia na wo ohene na wo je dan ni si so many years mama me no si dan kura wu afa ni ye beje kra ma nyini wie ne friend kuku akon dan ye container na atoma si baabi ene nya bote na hwehwe mu se de wo kan ka ye ho ene ma bi ho ya koso wo man Ghana mu ha ya hwe ya kura ebebo kura yi ebebo se nya me na me wa badaye na me se me hwehwe ne ma we mu na me de me ye madwuma o ni ebe sama o ma me na de me sam de boso adwuma ne masaseraku na wo hwe mu na po kikra obi nkase akonfo ye de awuo ai ti se wa ko obi afuom na bode esuo na asase ne ye de no ko twetwa to agu wo ba ye na o ye de besi fufu pu wa de akesu no akoda ubewu ye woni me bebre bi wo ha me mfa Kristo mfa ntoto ne ma bi hu efie nipa tim ye se ye tu fie onipa nyina agifie na yesi wo hene ne ye adwuma gidigidi se lease ya wunti me renew lease ma mu biem ma agifie no and they say nyansa me nyini say because open so kra no
onya ne sa wo do be kono release ya sa ko hwemi ayo me hwehwem pa because say wote asante ho asem a nti bi say man senti ma agya wo ye so say asante region sa dey we see here wonye so say wagadugu bi ana ni jebi na sa mente me ho ase ho no akọ asafo ha ye senate na dey we yasi yeah sorry sunana ede na obeka na ye de etu apo nyame ya adom a de meka nyina nse me nua me say bodua foforo na say ye modua wa Asanteman na de na wo bodua yes ye modua wa Asanteman ade na wo bodua comfort ye bo sa oh ye bo otumfo na ka say comfort ye mo bo ana say mo ana mo de mo so mbo akomfo no oh ye timbo sa tie ne ahemfo nyina ye pe ahemfo nyina so bo ahemfo so timi hwe unma ahemfo de ne bo no ye gu nse nyina awie no nipa won pe kuro yiye ande sa Asanteman se bu won wawie na ka ne nko na ka de bia kuro yi si apini Asanteman se de na Asanteman se de no pinso ni magu egu ase de ne konkomo so mo no so awia kete konkomo so nkoti wie wo edam wom etwere wom ewuo nyina wom kese niema wo konkomo so onimu no aka fra no ayi ne wabo ntofu aba akopɛ no de aso awo enti mimidua ne de waye na adwene se wode na no ho femfem te se akuraba ebesi ye wura ho na ade a efe obeye bia ye mmɔ ho dawuro na sabe de en fatasi ye de begu nanim ase na de ye ka gu nanim ase de enti asu etu yi obi na wo beka bibi na wo de afa Asanteman ho a titu Santenhene a eza wo ka Asanteman no aka Santenhene na wahwe yie mesrew no wahwe yie pa because especially social media bloggers need be drum we are fe no otumfo bi ano no obi dodo na mfai yi tro mo mayo mo se wo mo de mo ye ogorogoro okuruma na mo ye bloggers ne ebinom mfai na so nke koba se bibia si wo manhia ka behu wo mo no mo nim interview ye anko be ba betwa ho interview ya na ya nananom ya na ebu bi ye kanye se bia ni netre nim ton awerho se wo ba Asante abakwasem mu a ensuo no a wa abakwasem tano ankobra pranom nyina mumu binum atetete ho na timi ahwe amensuo no asei twensuo friends amankan sa wore mankan abakwasem a abra Asante ko okon na abrimmuo efiri sehwemamu ebesi Asante achi ebebo mmodin be fa Asante agapade fa Asante enua ba ede koye no sensuo yi no hene behia hene wodu ha wo kra no mankan sa wadaroma ne kwa abade asie ni etimumma be kwa mumma na yiri Moses abakwasem bisi etwodo mamma ye kwan ni ntwaw ni nkoti ni anya ja Asante agapade eba enne mankan ti kura na ani akono asai sabe mankan ahemfo nte ho ahemfo men ho ana no madawro mani die ni abrasie mu yese so utwa utachirema na ototon wi a onwi nam bia mumu bi die ye kon na cha oda na enche mu bewu na mu nchirima ne so mu nananom tena ase ana omo yes asai nsuansu a omo kotena ho chichiri nkuro na ne yesanom de ye niema na so nkenne kamo betu bi emenne kamo so madidi ho edi besi samri ya mo se no na na sabe yese yetufu ni ntu shebre nananom aha ne edi mu besie na ya soro so na yakọ yeka bibi na nkoyi a enye bo apayo bibi akoyi o nana bibi akoyi bibi akoyi dia na ne na midi musi na ai pray wisdom na nana bibi akoyi ti medicine soro so na yakọ da ere kaja bi da foforo ya baba nana na diabo gidie no sabo obo otumfo de ba gidie no wo so obo ne sei aha gidua no se oman Ghana aban bibia afiri ba bi ba na se duty free de bebo oman no so mo gisika na gin om so mo gisika ino mo ni asem na emom se omo nyi sika se bia de car ebi bere oman no ama ye de abetenam de abo life ambulance ye ba ye ntua duty bia ebi niema bia de be ye oman ni ye ntua duty bia se overhead omo ye niema efra brochire ba ye ntua duty bia na se comfort no ti gin na me se ye wura na ye na se ye be gisika for duty dia ene na hwe
Ani na show. Ntina ne show no, aha na me nso medi sie. Medi ni abusua pani, owusi aduomi. Ma mo nyina mo ene hwa agye ahene wa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai, ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame. Sebedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya.